Alright, I was here. My mom na akwa biem famra the Bonesman TV. Anche bia na the interview bi eba ye efa me maame sewa eho na tibia no wo mu ne nyoma na okomu. Edu tumani ma moye mmoa na sebi ne kotudwe na odewia na adwuma so ano ye na ebidi baako na oton. Ye wo na si na wotie ana se eren. Pacho ya wo me free mfie mienu kona ntanchem ye men omokọpọ me pan na enti anopa bia no o mu peja na kusiwa na ohwia saa ne kọ honom na wasan hwia ba pacho me ana me wia kọ na ma wia ba udu kotu gine wia tawo ba ye kura wa hu kotu gine mu nyewe nsamedia awia chenti mitie bibi so na ye me yakura seja minti menya ho hwe kwa na mede bekosa aya ho nya uya eya me yakura se minti menya ho hwe ti kwa na mede beko ba bia be ya me ya na me hwe ne nwiri wo ho ana matena ho ekakra enti madom ne mmoa ne mahoden kakra motiso ye mu no ene me maame sewa e wa ha no ma wo hu se oti hwiche kama mu na hwiche yi me maame ba ko a owo London UK na odum ya yensa e kan bibi nti ombase de ne din ebetudwa na oto ani so ehwe ha no ma utimi mu se eye bidie bag mako aduasa 30 na ye de asanso aka no ho si wie so a ye wo buomu ade enso so ewa ha free me maame ba ko no na wi so as a foundation no yenso ye oboamu ade a ewa ha eye milondu ye de ka me maame ho na wasanso de aso na adwumam ase enti for the foundation no ye ma no milondu na me maame ba ko nso so ono so oyike ono so de na boadiem anso aba osie maye ntudin enti ni nua be ma odi yanim Kumasi Online TV na omoyeye enti maame ubiewe mu a ne ombia ye ode be ye de ne de ubiem na nso million no afreme na masanso de ebro nso so a no afreme na ba reje me de why enti wadaroma nipa ne boaye na minim se woni agiye pa ede aseda na abeka kire ana de asem na abeka kire obibia wabo asem ameka kire be se edi kan de aseda me Nyankopon ono obo ade ka nipa akoma ansa na nipa timi ayi bibia tini ebo ami bia wo hu sa asam ya kana koma Nyankopon ma ne nyese bia isi eso bontin ho na haban yempro oma ni ba hwra fa me ho bia Nyankopon hye o mo na ne o mu ye bia enkoyie na dabi nso so bensa ma hyeme enimonyam sede na o ma be hyeme enimonyam ya me mo nkwatenten oma omunsam srade ensada oma debia omunya bi na dabi nso so o ma bere ni bi meda wase nyame nhira mo nyame nto osurubosu ngo mo adwuma so ne debia yenyine from meda wase mo amudi ani mu nso nyina Nyankopon no nka mo ho se do ye chidifo kandifo de mo bae won samfa mo nkoduru asundwem ne ne amusu mu ye bia ahoden ni adaje a mo se firi me ho bia Nyankopon hye mo anamu to ni asedade a mede ma mo meda wase amen enti awusia yada mu nyina ase obibia oboa ye bia no nyame enhira still na kama so beboa still na betimi aboa na me maame adwuma a wo hya ase enso so no minim se nyame eya atoma obetimi asonimu na adwuma no atre na asanso atreye enti for the meantime ne de yama na 30 bags of chako bidie a hoton ene na ehu wo ahanom no 30 bags of chako bidie ena wa hanom no ena woni wheelchair yasanso aso na 10 million aside that no so no Kumasi Online TV omonso atimi eso de omode abeboaye ena mebra ba konso so ewa hanom mission to transform lives, right? International no so eka ye ho ena mebra yi so ena ma ye bihia me maame enti na say Jamia Dumboko mission to transform life, right? International obiku Facebook oko social media handles ni na mission to transform lives, right? Mbacho enti no
also betimi afollow yen na wobetimi afollow wo nso so na omoso mo ne pa bia no waso wona asen enti Nyankopon show ofa so ha ofa na no ye beto na etisen ehoadum ne ati kakra betimi ye ni eminim se maso mu yi amaye sa nyame hira mo amen on shemoden amen de moye wonye mo ho amen se de odi Israel for 40 years no on fa mo nante bra mo hon tichima amen asundwe nkamo na de moye nyame man nkoso edamasi pi nyame nkamo edamasi nti abusuan yedi ni na esia no opeso kasa okay mpacho mission to transform life international ni ajipa se nyame adom mo ababe so ye mami abana sewa okay ensa nyama bebria mo aye maye no ye ni ajipa yesi nyame hira obi biara nyame to aso hira obi biara nyame ma obi ankwa tenten e wo nyama bia obeye mu amen okay nti abusuan ni na esia no Nyankopon hira se woje bre na ohwe yen okakra bia oyi bia no mo ho pempem fama media and the Bonesman with me follow me on all social media handles Bonesman TV Nyankopon ka ho enim se ne beba ni mu bia no besan so yasen Nyankopon ka mo ho bye bye